Mesramo afidie ni omo amwo kire kasa no munye ko mayan na nananom atena sam yeto ado yenye ne ntientiam na yenya kwan ensore nananom madawru meburu yo mi wura no ache ame no madawru meburu
nananom mi wura adawro meburo wo ahene si ahene twi ahene adawro ma mesra moni die ekasa kakra nananom akwanafo okwana busua pani ma ne me ma adawro mebu mu nyina mesra moni die kasa gina ase ya na me gina ma nana Pokua Ababio Adese3die ko danse so na Pokua Ababio Amoamanhemaa obede ba ne mamema wo mo yire mo na aka ho abomo ye gina asa sofua so ade ba akun mi wura no adawro meburu enya na asabia defo a ne mamema wo mo yire mo yase no e be to fom ne afa ne ma be gina ha da bi da yase ya me na buya nom ya ma ne ta nom ya hye ne bo ya pre ne nkwa no wie kura de nkwantimenye emra asabia defo frito ye asabia defo anananom ma na so tei mi wura no mo ya so ti ye ye be di na wotweda na wotwetwa manfo ya de asampa bi twa na asante ma nyina wura otumfo se etua Ababio se de hye na da hoyi na asante yema de hye na da hoyi ti ye pe ba bi de nato ye mira bi so ye na ba hwe ba maso enna ne ye de na ba hwe ba maso ye de na ba hwe ba maso yi na nanu adawro meburu ye tim ka se ensufo ya ba chia ni ye betena asa ne akoda bi da eye ye wura ya de nyina ba ma frempon o de hye ba we ne di nkan ye wi aye ya ma na nso ho ada me kire otwankwanko ya twa na yakwase di nkunim ye wura ya de nyina wasai buaten won so ka ho we odum fache oda fatafata fra ma na wasai asibe buache won so oka ho saa nipa yi ya boye din wo mo eyire mo ene gina ha se ya saa me ye gina ha se yi na wadawru mebru aya oba pa kwadu yi adom kwadu won na sebe defo abodi kai na kwadu ba ye ya odehia baba ye ya ma na nso ada na ajamfu ya amoni jamfu ya shraba na tikoti obi en wona gina he de adwene ono ana na sante atim ba hu twa yo po sa sante atim menkan o gina ha ye wie wonum nyina wie ye no na sabia defo a eya na na ma etia boache wono so ene gina wasrebe de na boache ya dom wona gina ha seyi obede ba ono ana na bi kira se adwase ahima Adese3die wo ba be chena gade na adwase himata na ti sanse ne nana no na ne nana e be kire gade no otena se se enye yi eti obede ba eno nu frekansi amansa no ano wote ha so wo pia na chi na wom de yadwade ya ba ye ni tintin ti eti ano ye se e be ka bibia kire nana no wura nom ye kuta ye sabia defo a ye snap adaka ba kwansa na e be ka bibia kire nana nom ye snap adaka ene ehwe wo mu nana ma dawru meburu yanyai ni yade nana Pokua Ababio wode hye be de no ba ye de bia yi apaye ni ye de na ba ye wi a ne ye hyesenke ye sabia de afa mi wura na de nyina wo ahene si ahene tu ahene nana ya de nyina na Pokua Ababio wo ko ni jalija ene ye de aben se nana yemfa nana mpemso ni ye fenwa no ye wi wonum nyina wi a ya ma no nso ho ala nana wadawru meburu ye kuta ye sabia de afa ye baha abefo kwaso ye baha ene ye de aben ye de baha ba ye emami ensa gina ha se si ye de baha ba de a ye kuta ye burodua asante amane ne amamre ye ntonkone si ye nto asante amane ne amamre nkone de a ye burodua nie ye nya ba ya da ho me nhwe ye ya nye na ye mfa esiesie nana wo mu wi a ne ye nwia wo mu gina ho se emami ensa se ye ntim ka se ye be hwe se ya se ye mo na nka atwade ye de anka atwade aduaba etoto abo amfa na no nka ene anka atwade eti nne wakuaba ahwene aba okwasi mpiasa na ahwene na ampon na apon na no apon bibie na Pokua wakwade a ne nsem se yenye na yemfa afani awie ne afani dwansen ye die godu dwansen ba ye hunu se nana wakwa woto nananom wadudu bibia mansan ne no to nana no de ne dwansen ene afai ye fa dwansen godu ya fa ye bobra pahwie nsuo enyinu so agumu a ya mi wura no adawru meburu ye hwie nsuo ya daada no de adwedwa nana ye obi a ne fa sabia defo a ni nsuo me na machima bede ahiem nyanhunu bi da ememo ne ate ye nhia ye de banie wo mu de ye nhia de ba ye se yenye na wo fa bi wure nanim na sabia ba ya me nsuo bra wanim ye hwe president ye na mane ne amane kwa so ya buru ye bolitri ene ye de aburu ye wi ye ne afie nkutatum ya boy adwe pa ne aboyi ene so ka ho abrewa bi die ka ho ne nkuto hyem afa the president the brush ne bibiala e ka ho yanye na abrewatia ye mfensiesie no ya wie wa no ne o kan sen mafos ene so ene me ya hyehye sabia defo a edokwan du ono anana sawiani ba wose me nam ya wale mpiesie me ne wo munye na ka bom na agya mfu ya
asante achem e de sepreko dansa aso jamfu ya waka ho na meka waheman e de sepreko dansa aso asaba na tikoti so obi anim na na metia boache ofo nana montuma ne hwe ne me gina he opade efe ti na kra boare kwa akwado ofre tutire fo bunko yenye o wie ne tweapia ene na mafo akura na yede adwade akwa tweapia no yade ya tweapia kwa na madawuru mebu nhwe ya tweapia nie ene yade aba ne se yenye ne yemfe nko ye wie wonu nyina ne yefe alata samna tete alata samna ene yade ben se nana madawuru meburo mi wuranom yenye na yemfe siesie ne sapo tete wa hensa dentam kwase yenye ye wie wonu nyina wie ye ma no nso ho ada mo hwa brofo sapo ya ye de ba enya sem ketwa ye de ba ye de ben ana wadawru meburu da hom ya nhwa ba ya etwentwede da hom ye hwe bibi ya brofo sapo de ba ye mo nhwai abrewa bia no kwasra ne nsenum kora no a wodura land ye fra no bubble bath wodura american so ye fra body wash ba bia aduana batie no ye fra no body wash ye wure se na se bia na abrewa manim no akwa bia american akwa germany a obo plan pause good morning is morning Ababio look at morning and so ka ho yanye ye wie wonu nyina wie a na nan madawru meburu mo a mo nhwa de ba fia ye di gu nsuo mu sanse na no kwadu oba pa obe de be ogina ha na chamfo ba na basawi kwado ye wo mu na agyamfu a amonu an so ka ho na dua na badua na twia brade odi amamprense onyampeka swapo ncho na o mensuo enana nana ameti aboache Mrs. the whole world were Mrs. Bakope wadem woman na dia de nyine nam ye wie ye nsamena papa bi ya ye de ba ye nsamena papa ya ye de ba sanwie ya nyai na santiamane ne amamena ya ntunkuninte no ene ye sunyai sabia defo a king soap de safo ada so sansa santiamane ne amamena ya ntunkune ene ye de abese ya nye na sabia defo a ye mfenyu abrewa afe ye towru kala sahodo menam hunu mo hwe towru ahodo ade nam no ade na efeye Jesus sabia da fa kwaja fa ma yere ataka kra de hyehyɛ niema yi ai me na meka wo de hyehyɛ niema yi pa ono no wo se niema yi enyina da sabia da fa nananom yanye ne mfensiesie no ye wie ma miensa gina ho wo mu gina ho se ya de ya miensa agya no oba ne sunsun konkonon wo mu ne gina ha yi wo mu se taro ye de aben nanam nhwe ntu ye ne mu nhwe biribi ade ya de ba me nam mo hwe na hwehwe befua na fen ne niema ne kamfa ne bibia da body wash yenye bibia ngo ne so sade ya de nyina ono ana na sawie ni ba asante achem agogo de sepreko dansa so eno jamfu amanu ya de nyina duan na baduan na twia brade odi amamprensa nana ya de nyina Mrs. Boache sade o ye kasa no mo hwe ahwehwe befua da ho me nhwehw na de na efeyi ade na efeyi wache ye wie wonu nyina wie ye no ya ba no so hada na nan mo hwe yenkuto befua yenkuto wo mani atedodo wo mo apremanfo ankasa wo mo apremanfo yenkuto ade adem no enya samketwa ahwene ba ampon na apon no apo bedu odompo no da hwene mu ya de nyina dodo abiribia Amoamanhemaa wo kɔ de mo hwe yenkuto befua de e ma na kro ye wie a nananom wada ya da ho wiriwiriwa da ho me nhwe wie ya wie wonu nyina wie no sade e ma papa bi gina hase bo mo kasa nie e ma talapia e ma papa bi e ma konofo wo mo e kasa ni say sandals bedroom sandals Afia money coat e bi biada e ka ho mo hwe ye perfume sahodo ene de etire be ma ya mo na mo ho designer mo nka mo ho nsa so ene e ben mo amonhwe papa ade na efeye ade na efe perfume sahodo nananom madawru meburu ye mfensiesie na Pokua bebieu ye wie wonom nyina na ye kan mo nanam ntumanim nhwan sadia maya mezu wo mo kasanie wo mo kan no se emayi me ensa wo mo gina ho pa ene ye kasa se ye kasa dia nananom madawru meburu mo nhwe biribi ai so ye me nhwe biribi de badase me kire de bresia na de kire nananom the borders ni bresia ye dia ben ye wie wonom nyina wie de bresia yi e de ba ye ne dress pa na mafo de de ahoma ye wo nyina ye tumpata nya bia wo de sentimaki o papa ene mai wo mafade aba wo mu wie ye no ne ama no so ada na ye enchira ya ye siesie no ye di gu no so
egun ko mu nkyira adawro meburu ye wie wa no nso a afei ya fa na hwene pa tetewa wode ye mfema no ye chemetan abofo asenum ye wie ye ma no nso ada na hene maka ho ye ma no nso ha ye wie ye ntema ye di si ase ama ya kro ntema hodo nsi ase hodo garment nko a Holland garment nye Holland nkitu akese papa ene de ba sente breje nom ensubura nom ahwede pornom kitese nom ntema hodo town hall ahodo ni nyina ya hyehyɛ nkyɛmfrɛ ya de ni nyina abase nananom adawro meburu ya nye aniwa ya mfa nsiesie nana ya wie wono no na fe na emai miensa na akora du wona dina ha sɛ ye ya de nyina na agyamfo ya monu meka ya say ya de nanama Mrs. Why de moniate bia na ba moniate mon hwɛ ya de aberewa bai ya kete ye bommo ye sunye ye best friend ni nyina da nanano ye mfa ma ni ensa mfa nko ye de che am ye de asiesie na ye de nana Pokua to so wo mo wie wanu nyina wie no ye se na kane ni ye de besen ne siripe ye de ye besen siripe mi wura no adawro mebro ye beseni ato abesen no ba ya mensio ano no ye se nana no adawro mebro mo nwi bi mu aye ye ni abre fa ko se akyena me no nim besen de nkobi amane de amane ya wie wanu nyina no se emai mi ensa se si ye gina ha se ne ye Mrs. ni ya se ya nana no nim pon o da fom na ye adwade ade a ye de ensa afuo aba ma nsu kotomi ahwe biribi kotopa na fakọ nana no anim fakọ mi wura no anim sa amane de amane ye ntonko na me so no de me bai mi wura no adawro meburo pese be kaminum na me yi kai na obi ehunu se ye nana no num bia hwi nyi obi a na ehurei na tua so no ete Paulo abai me nam anam na na adawro mebi me yi kai ama obi ehunu dasi adan enye nana nam fere ye ni a ya me kan mi wura nom na mfa mu a enka me sa ma sebiem aka ho ne de mfa na ade na ede ni fa na nanom enti ya wie wonu nyana no no mo sa agina ho emai mi ensa se ya ba ni ma ede ba nyina yi na no adawro meburu ya daka edi akire ya mfa ne ma numum emfa bre wa mfa nko ya daka edi akire ya mfa ade o ma ye no me nam me se agya no oba ne sonson konkono ade o ma ye no me nam hunu bi da mi wura no adawro meburu ya de saa ne ma wayi bai na wose wo mu asabia dafu a nana wo mu be pagya nana de na ba no saa de we de ya nchama wo mu ya de nana to ambulance mbeduru se bom wo mu eyi no de na kro de na kwhwe baba so se bram no ya nche we nso mfama wo mu eme wo ma ya de nana wadawro meburu na atia no wadawro meburu simi wura no sa ne ma de abaye so ayi ya nchensen eniema wo mo nyina ye kada ya wada ya busia pon alata fam ye de bide mo jam se ye de eche ye de nyama ni nyina ma wo mo mfa ne fensiesie nananom no mo gyina wo ma ne no wo ma ya de dodo na ma mpre ya ma me won sa mpre ye bi mo asia dan asia ibu
nan matra konya ane to me maame nom na nan mahema nom wasin bi de no wa na abonchen nom me jamani wa me se wo madan me se wo mabre that's ya ebro nan ma chame no madaroma na ahema na Pokua Ababio na Amoamanhemaa ene wo ahene wimpema se do tibrekese meka na Amoamanhene na jenim boaten sekire popro ayi wonu ane dam kani wo hene yire na akwa friye sam wo sa na no jampontima tichinya sa be ma nwasa no ne kacha mabede ene dam anum na no madaroma mo yire se obaja mani maton kasaya wo so na bremponsa no pantu miensa wo de ba na ma chia me no manim onfuo mo na mo fa mani wura nom madaroma na ahema nom no onya wo manim ton kasaye na bremponsa no sumu pantu miensa wo de ba manim asen kasaye eno no wa hina ire se wanti tuo nka na akrabo kasaye akrabo kasa na ya akrabo nini ekaseti anase bapa wayiko ba wayikuduo na pokotete kwa ba asante kotokwa ine na ana ekasei ya chai mana na odi semfe ne kekafre wayiko ba se edia ye no senti ne se na se bapa na ahema na Pokua Ababio watom enne ya na se ba hweba makase so waso na dwa sei na broma wase abroma kwa didi abra na ade atwesedi sina broma wasisika dwete diem wasisika ya wadiem de odi hwe na se ensuo ade asi ne ho eno no keka na dwa asa ho asem wi a wase na se ba pani po waso na dwa waso na sese de odi sina se adwaye no no waba ne nyantintin nware ene ne pa nyina ante de yete te sana se ba pani to so sese odi sina se wo sina se ntra so no mfa nware waka ne sese ye wakofra na sese nana wase na free ye wase mehwe wadwa asu na se de na asi fon ba bia wa fa ye kwai nto so ne toiletro abobo na kwase kokko diem wasumu ya apuduo ni mienu waso mfa kwase kokko adie ankomesom obasa nso aso ma sante de waso ne brodua waso ne baha waso ne pepe de awo ni nyina wakan samso sese na sempa toiletra waso baha waso brodua waso pepe de awo keka ne savia waso manase mona dwa so ne bi mfa horo nanim emfa bi hunanu mfa horo nanum waso ne nsuo eye nsuo ne mo nyina mo ka chen eye z alphabet de twatwo no eye z waso ne z waso me ya wapuduo waso ne brush waso ne dru de to na se so eno no keka ne sa wase wankofru dua odum fru odum so ntenhwe memfa ne nkokotokofie mo fa ketema ne kanes obesoa dua framodia ofi so to hwa de phantom from de be kokotokofie ni ade agege tata keka ne savia waso so na banwia na no madaroma ya fru ne di adwinie wani we na fiye san eno anya jampontima oyokwa ba ya cha hema nana wodi hemfre wase nne ahwene botana na watom wakwadana na bona duduo suro no wakanta yiri fie kɔ abobo na banwia wodi guna se yefunu so keka ne savia waso ma sapo ne mransa waso ne sapo bra waso ne sapo ana tetu no dantan kwase etete wa hensa no waso to bete do di bon so di aguna se so waso ne nsamna waso ne bro ni sapo ebi guso as a flat flee keka ne sa waso ne nsamna eye kotokoli samna ni nyina ka gu ne sapo ne dantan kwase no ne na hensa no eso na sempa boa won fanshan fantena dwaye enwade keka ne sa dia waso ne dato waso ne folder water waso ne zoflora waso ne bredi dua ne nyina agusen yi mo waso ne kamfa do tubi aguna sensuo ma tubi aguna kwanto danim ne nyina agusen yi mo bie ne nsamna aguso
Can seven and sans a minute be able be. What can Irish from United States of America 59 states? It would be. The can sour song. The key soap was a minute dear, mamma near dear, a mamre. And I quite almost a friend multi-purpose. And you said, Yawa Pudu. The can say you are soon in tow out or draw. And when I saw for could do for tabaf for Tafro Patamia Diana Chrono. So soon in tow out draw. Fitter. Was Musica diem. Nina da. Nothing for Bobo Bono. The can say, what say? Was in a night tea. Nasi Garibi and the morning coat. Our fancy Fred Dry, a matancy Messias, you know. The can say, was in a pura petty. I said in Kutoma. Or you could ban a yancy, you know. Or you could or you could do an yancy, you know. Now, Mamma, and I didn't button. By Sansa Masabe Pancrane. Nay, a fear sound, one a yancy, you know. Was in Kuton or smoke rapidly. Can I say, we are friend? I was son near my papa. Near my papa, a Britannia. Okay, come in, Boma. Was so body splash, was so rural, was so deodorant, was so sipra hodu ampada hodu, Gucci macarena nom, Nina will say, Macafutu swa is cosmetist. Yaki come once an urgent. Uncle Papa, do I did 20 cinema, do I did 20 with him, Nina, Cafutu so, Yawa Pudu and me and sa. And I wish I want fancy him, not fair that so. Ni bi de bo eguso ni bi de bo eguso hwehwa wodi si na nim ne bahada so ni nyina ka fotu se wodi siesie na se eho ka wi a waso ne toma oso ne toma waso ne tamboba waso ne dross waso ne nika ya nika sabia ko ba de ahya ba ba mete modern kata so na banfofo hu oba ne semro nsi nyanko beben eno ode hye na se ne sekete ka ho ne no fo kaba eguso ne mpane ntema eye aje bosen eguso ne da no eguso na se enkamfa nwunu so se tine se na so frantema mienu frafom no frasoro eguso bi ka ne savia wase waso na sante kate waso ne bomo waso ne kasabre waso ne paso tam Sara se bedware de owi obehim ne ho ato na dwa kete no keka ne nyina wi a wase enne edna se ababedu fa behwe ba makase asui nivra on nanan madabi into oso ne niema papa vocanom Switzerland nsa papa nom hardly konom waka futu so se nanan mo batansia na dwede suo mu awe ma hame ne nanan ma chia me nom biem nanan ba fo batansia den fa bi ma wo mo keka ne nyina wi a waso ose akodake no akase ne miensa wonfa ne me megana nanan mo na chia me nom no mfa ne me yinko esofo nanan mo ntamadan yo wakanta yiri fie ko oni janko sonko so tuku ngotwa mansama ne bukwa brafotiri modia waso akodake na akase ne miensa wohim ne me nyina gum di ya wapuduo ado hyehye ne me di gum bae ene ye gede ade e di akwa akoma nanan madawroma me jamu na me nkasa se no nebru me nkasa se no ade na dasi ade na dasi a ado That's it, bro. That's it, Abre.